Ashefo aha emergency Ghana TV so na next story yen saka wo fidium hasen ye mame de na we osem abepiemu wo Lawson TV on MFK twetwe nkomo na ebusua se na edi kan ye no yemboa nipa aboti ase na nye se watu anananu ma wonsie do no na ya adwense be ya adoye di amano na ye mame asemi yawe hosem enti yensem ma ne yenko ne nkohwe video no emra ne yentie mu nsem ohia mmoa enti hye ne so be subscribe na wa like na do comment so aba comment section na ase yenko ne nkohwe video no emra bewe na ma ne so ma me frozen pato ye frame Akuya na obo treble bie wanum na kasa yie na dua no pa obo tre na frame akuya drowa me pede awo ye na akuya drowa de na do nam pata ne ne nam ne se ne ye adwuma makotra na mi kakra me di mi pa kakra na makotra omi so ne ni fa do otete me me flow ya wesisi me pe baby a me ni metimbato aka mi hiamwa ema ya manya na ni metiato wo se wo ye den wakotena obi so menti wasem na se obi eso sesen wakotena obi so se maid ananse ukoprapra ni fie ukotena wanje akotena bema me so bema na uprapra ne dem ma no na ye den menendati one ne twemp na waware o ata menenda twemp na ushia no wen mfensi hono ma uti mfensi ba me fi konkoli afrajo ufi konkoli afrajo na akoye den wo mfensi akoshia bema pato meni nkari obi etna afa bema foforo etna yi ewo mfensi hono ma ukoshia asa bema no wen no so mfensi hono ma ena me pese mi hu ade a ukoye no mfensi ho na afria na pato me fi konkoli afrajo du koye de wo mfensi mfensi die meni nkari abeba me na tie na bema no so nua no ma ampene ama me na antena okay die enti no nua ma ampene almost many ni che wo nua no ade na bema na nya sen ama nka ni mfie na antene na wanka sanso wanya mfie sen na mo me ne ntena na mo be 24 years. Say wo saying? 32 years. 32 years. Enti de edi kan akohia no mfensi yesi wanyini chen be ma no. De atoso mienu otu akotena ne fie. Ono so hia no mfensi wa. Ono na nya mfie saying? Oh, be 60 years. Be saying? 60 years. And I wo 32. We hia no how many years ni? Oh, mini sia ya che hakana. Be saying? Be 3 months na beba. 3 months. Boso me miensa tama ukwa kwehia na otifie ben mu na me hai dan ewen mfensi wa na akọ ha dan na obi na hai ma na akọ hai unya ska wen ato me ye adwuma nya 3 million ana ne ko hu me maame na me maame eso be so 2 million na ye 5 million eso ye na me ma front line ana me ni ja yo mo maame 6 million Bema ne de 6 million patao. Okay. Ena o de 3 year ebi mo koboka o. Ena me papa kuma. O se frozen. Akuya adrowa. Akuya ebi mo koboka o. Na de watimi akwa ma yesum 600 cedis de akwa ha dan. Nti wa obi a wa ha dan a wote dem eba ne sen na tu na sa bema foforo na wanya no ne so. Pacho me ta mo no so. Me ta mo no so ye no me hu pie opo ba ne na atan. Ana Nso ma hu na nimi nso minim se me bi se wono ade oba onchen na jo na me ye adwuma e was ma mi a omo na o ye de adwuma plan fe na me nka anye nti anadwo na oba onchen no wa hu na nimu ye e na ne ko fie pacha sada na ono dai pacha ade nti a obi a wunimu no na wa hia no one day pe o se masori adi wachi ene wakwa akoda de nti a pacha wa se Beta mo so ya na mi hu ma mi amenfa. Na mi ni ma mi amene me nyama nefa. Nti wo so pe no na wo yesuma na se den a wo hu nanim kra na akire ko hu nanim ne den na wo ne ho a wo mpe. Pato mi hu no foforo no. Anka me ko ana amoya se me na ntana. Ade den na wo ne ho anka wo ko. Se e ba sa no no nom nyama ni. Ade a. Bi se wi ni dot. Wo hia no no nom wi. Any jot. And I didn't know Bosumi miensa. Nti ade na ze se de opesa oko. Ni ka ni nyae.
Enjoy Minana Money go out in. Mamma say, Mamma Mintana, a bussy of your him coming, mamma, when I'm calling me mamma Mintana. And I'm a mamma car say, a mamma, me flame mammy. You may call the cool face or no mammy flame mammy. Okay, me mammy, I'm ma. Omunja kwa mako Mr. Tata na mini me a mini amane efa na se onum wi na waye adwuma wa hwe kama dent na ni jai pa cho hwere ne wo hwe memia one ne te no ma osan 10 cities da bia ana pattern enumreten ano pattern enumreten ma ne ne biasa na ya na onu aduane ma no pa cha menwa 10 na mu na yi no aduane pa cho se omo mako ma na me aduane ma na makoni biana bana no wasa na me ko se nisika no ma ko se arentika no ma mi anka no ne me ko ebu akura na me dada mo no timi me ne amatu abontane ameda abonta wi ni no timi ne oda kama ba to na bi wontimi ne wonna aden me na mintimi aden dia ya na ya me ya sesen ya contentem o contentem ba so nka open slow motion Pata oba Pata mengoda unya ngoda Pata me Oye sure ma wona ma wo ba ko ne ma wa nyenye akra na frim Pata na de na wo san kwatena ma me njen me ma me ka wasim on me ne me na namu na na tana me ko me na namu o ma me friend say ya tiwa hello auntie Yetiwa good morning. All right, and connected mon shana mon friend mama. Didn't na mama pese obetena ne njen. Ahase no me na namu na neti. Me na fo mi enu nyina ma funi mu. Omo da ha mi a mama ni. Atete mi a ana papa so. Na say una na show. Amo wanyini na say case aba wunya ba bi ntina. So mama nchen na akọ. Yesi kuntunu hwe a nye ni njia na ekọ. Nti diembo ne na ade ayo mama a ama mama pese obetena ne njen. Pato me ma me nyane boni bia me ma me nyane hwi me na na mo nchaya na na Oso mama de say Yetiwa Auntie Yetiwa good morning. Hello mon friend and fan to so mama o mama my say omunyenu me na mto so nsia enya sa mo ye nsia akọ atukwan na ba kwa tukwan yi ni frim ana akuya wonu atukwan a ye kan enuafo a ye kan yi ni frim pato de etu na ye ka akire pato o papa wen papa wa kala your friend is saying na boachi wo yo hene ana pato na wa friend aka che ne se wunya ba bi ntina one makatire no no asika mi fi be ma ne nchen enso meka tire de se one on peda ma me meka wo si mon friend ma me fa ne o ma mo ye adwuma wen oye adwuma Boss FM asie o kejetia otonde ade otonso maade sane ho ye adum Boss FM ase de ye adum meboa pacha otonso made pacha o hyehyɛ si wa na so o shop mu o shop sa sisi wo ene so ma me onye nipa ato a ene wontimi mpe ba bi ma wontena wose de ntia me pacha nyentia o ya sa ne se wose me ya ba mi papa ki me mi amete do so enye ba bi papa ne fa be ma ne so no pacha mon fa ne ma me ne nto so ma me adum Boss FM ase wo edin be ne edin mo ma me omo frelo emi frelo chiwa emi frelo ya chiwa nti antitiwa mesremo asa wo Boss FM side ho a wo betimi akọ antitiwa nchen na waka chen se Lawson for ye frɛ no Afisem ehia no enti yesrɛ na opeke call na onyina so mayen na ye ne ni nkomo emfa ne ba no ho wo ye sure so ono na wo ona wo me mfini yam na bae ona ka kire wa na se obi na kan pacho asie no ye so wa ne me papa ana na etwe mpana anto amotwe mpana no ye se agro mi ba na no mudi ta agro no ana na de awo no e ba ya mo de wo me na ya agro ben ase ye so mususa no ana ye se be ye ne ye so mi kuni na ye se na obi ka omo ko fom ana ye se na be ne papa dai hey ene ye joada
di Afisem de beba wo ma me kwan a ofa so erade kwan o ma me fa so no papa die a wo mo nyim wo nyina wonim history no obi na ka kire ho na ka kire o na pa cho na mo kana ma me TV wo se kwa be na papa no ma me fa so nyim wo asa no mu di agro school ana o mo fa so abone enene ene ye den ana we si enda na ba na me so si na ba na me da bi me agro no na me pese mi ho agro be na no mu di anto anchire a say en pass wa agro anti we kan to ho na we da no so anti wa good morning. Hello, o papa nso e friend is eh. Nana Boachi ma chi. Hello. Nana Boachi apombo ko de. Anyi onu o. Na mpacho ho ani e. Me wo me kata free magazine. O kasa free magazine. Pacho e fro sen. From Osei. Osei. Mate be ma wrong line ye da se. Why? Producers, Mr. Mo amoma mani na ho. Na munya adwuma no. O papa number no correct number na the man. Pacha collect number pa. E wo tirim. Pacha. E 02. There be more number no ha. E more number no ha. Obi a papa timi no ma me di agro school dem. Enyi sa na ma me obi a no a wo 6. Wo na toss 6 there. Se no anya akra. Auntie. Mama. Se no anya akra. Pacha. Obi a wanyi ni de be den na wakwa akodi za yese we yire ne me. Enya o yire ne me. We isi ni kunu nie na e kan to ho e no da ukote za azam we bi we. Pacha no mo kana ma me TV. Nti ubi sa o ma me. Me ma me na tata na me ni ntent na ma hu. Na me shake tikitin na ma hu ma bi a fa. Papa ne ni hu no. Ono so me mu he me. Wo yare bia na. Pacha yare ne mo me bre bi. Yare ben. Yare me kasa wo ba ko ni e bi ni se me kasa wo bitinim. Na de ohwene bo se ne de normal na de biem. Pacha yare ne me bre wo mo so na. Me pese me hu yade no ebi din de sen. Me ya me mum ne mentimi en cheki yare kura e wo mo. Na ba de na ye wo. Pacha ba ase me wo bi wa me hu si me wo so sa. Yemi a meti ya ye aduma me ya aduma wi a na pese me kwada me na e bi wa fa mentimi na e bi wa ta nan me je jam so sa. O wo sickle cell ahuntutu. Pacha ne mi wo so kakala. Ebi wo so ho. Ana sa me no bi kasa e bi wa so me wo si me wo so kakala. Uno obi kasa na ho wo so. Ba uno obi an kasa de ahun so ne ma. Na no obi an kasa yi. Uno obi kasa na ho wo so dia. Se de uno obi an kasa wo be to. Aya musisia wo me so. De se o ti o yam hihyew. Pacha. Wo ye de ne hu so o yam hihyew. Makuya. Mama. Wo ye de ne hu so o yam hihyew. Se endia se metuano ma that's a bi se obi ni obi eba me nche na se dia agro bi sa otimi tia ma na me yamasime Tesi ametiam hey. Wo yam be hyew. Pacha. Hey. Na yam hyew. Da be ne twa to hu ma me antitiwa. Pacha me na so me sa na me ko kede ti abonte so ni hu no. Ana e fifi mo na obi tia se wote. Na bia otufo seto ne ho no. Enti ya kwa kwa ya no nye hu no na obi tia se no to no. Enti ahase no ya kwa ya no hu me na ko dwane. Na ma me fo me ka kire nche ana na oba ba wo nche na hu dwane. Ana wasi menim me ana na ba da me. Ne ya na ma me fo ni di na tama ana waka se ne ba da me. Da bi oba tan de minim de ebesia ma oba tan be wo ne ba sesebe wo sickle cell krampo na yento sa nipa ne ntwene emfa wo ne yade a ewo wo so nti wasam a wo ka no ehwehwe maso kakra bia na wo no ma me ntam no wantwi kakra bi wo ho eno nti na ama ne buafu a ompese obeba ne nchen ba cha na oni me na namu na anya case de case asa hase no na me papa ta no na namu yese me na namu yese nia omo mpare so mo ne me papa na de entena na ko ba ka aski tin na ba Una na wo kai wo maame efam ana say your papa side papa side o papa pacha nti ade na wo pe ba bia tena no wo mfro papa say omo a omo nya ba bi ntena te me friend papa no a ono no oya on cafe ono no te me friend ka tena se pe ba bia ada ya no digi matambo fo so
So then to my mission there. Now na fie on so if you na no na tima wa free mu no. When I almost in an auntie, I want to meet him. Oh. Enti antiti wa mesra wa pick your phone onya sa me bie phone lines no se obi ewo edum Boss FM abrosan na se ana se kejetia baabi a ya na otumfo na na mbodi ambo mu ase me bodi aka asem baabi a ne statue no ewo no se eho eno oben a yesra mu a me bie phone lines no ansa na me ne maame no edi nkomo producer ne na kasa na o maame se wako stations be de ewo ho Pata wa ma ya friend omo friend na wo ma no to papa so. Oh. What the na what do ma me case na na kokko stations. Me na kasa me say sadia ka me fa ko police station. Me so me ne police station bia me ne kwa. Oh. Na yedum. Me say na ma me pa cho me so sa adia me timi na me sugu me nyam. Nti ese be ma ni fie wa na ada so tie na watu afiri ho. E wa na me na so tie me na ka say. Eni asa na dwi kura ware o. But I don't know me na me sa. Da be ne twato no dai. Last Sunday no. Sunday na sa na nra. 2 weeks time. Na watche ne nra. Pacha. Ena so no da na ye wo ya. Me ya. Dentia ne be ma no so bro so. Pacha. Oh. Enti mesra mo antiti wa ya se wo ton ensumade meboa. Pacha. Jewelries ewo Boss FM edum abrosan na se. Me be phone lines no se mutie free that side a. O se friend saying? Yeti what in fa? Ba mi poti what ni. Uni ba bia ma amete. Na unu am aka nso omo frɛ wo. Omo ne ba ko ne menene kasa. The friend saying? Ya friend o say them ya friend o kwa bana say. Oh fine. Ono me ma me na ye aduma. Oh. There be muntimi ento na sawramsa 03220 09665 03220 09621 sa akura wunim no anase unim ne maame unim ne busuani bi ampacho frɛ na yeni akura ne ho nkomo ababa we was 32 years mesramo a mehwa niema nsisi so yie eti sɛ moma ni tukotena bema so bema obo na enti atem na ya na hu o timi ka tem sɛ ada bebe mo no ya nesini utimi kasa asem ne kire. Hello, good morning. Hello. Bema, good morning. Fine morning. Akura wini ni baby. Pacho me ni no face. Committee member on face ntino. Odi atomi baba tu manim. Ama ya katira ne se papa o ma me fro papa ama papa ye so won fi ahanom no womla. Ba se na ontimi nyap bema na chiri die. Enko papa ho no no. So no. Nde ma papa so ka se so nya bema na chiri die. Ono no tenchira ono no se papa no emle ni skan ha dan. Okay, not just say on person obetu afri fancy or person or san ha dan. O person papa ha dan man ba papa no so se ho ne die o man ntena ho no ha dan. Akuya papa o kasa unimu no. Your friend is saying. Friend of Braya. Nti ada na ade akoto Braya wanim na otu ho na mo papa se bra. Na Braya ameda se why? Okay. Now so won ko de ntia. Me na men kasa men ko me ko ne me ko na abusia me mi amene me niam me fa akwa akogu no eno he Good morning. Hello. Me ba cho se oni makuya anase ba bia ne maame wo utie free Boss FM side ho a ubetimi afre na yensa aka ne maame ne maame na tena se ne ya yenhyehyɛ ya ma no. Good morning. Morning, mami na wede. Nyame adom be me na mpa cho ma yentie o. Hello, na wede. Hello. Lawson FM. Ofra da ya kasa asem no ulowa volume no watie ho phone ni mu se de be ya enkonkosi a kire. Good morning. Me don fo mpa cho ma yentie o. Me pacho mini no. Me pacho ni no wen. Me pacho mini no afrancho. Eduma afrancho. Okay, no maame nso eh. Wo maame nso mini no minim baby kura ne maame no wotie. Me pacho mini no wen. Okay. Good morning. Hello.
Mesrawa ni diemo ofra na walowa volume no ye kasa wiya na wakwa akobie no watie de ye ka no mesramu a good morning. Morning. Medofon pacho metie o. Good morning. Good morning. Pacho ni pa kola ne pata woye mi ba mi ye be papa. Na ni ma me wo no. Ni ma mi pa kola sam bisi sambe. Ya. Woyi ni tuchin da kran tano. Momo no. Ni ma me pe ti wa wo dum. Anu wo ton se. Ene wo ton suma de. Woyi akura pa tuchin kura. So one shop will get it that. Me, e your man, and a shop a man in here, and a your man who here, and a new swap for a fiani, a shop Marco. See what me shop later. What you are putting, never pass to think cry, one channel to be Sakuran, Amino, Moon Penny Pa, not one Pakulana, your one pana. It's about construction. Medofona ose dienti na ono ankasa a career craft for 9 months. Boso me nkura kwanto enya asem ketwa. No, on the ya bema. Na yin se no, ani woni no wu ye. Wo ya kura no, ate wo ye papa. Eti wo sha kura ni da. Besinna, tabani ni won si di kura woni. Tabu ka se ni bani wo, ni bani akura wo kana na wo twane. Eti me se akwa te wo ye bobo. Ni wa banzo ko tinanka. The things na so aka ni so anu na nanu mienu anu anu wo mutia wo muso hwana mene abedi tamre ana wo ko tempentia ko pa be ma ya wo na ni ma mi ti wa no wo na ye pani ni ba wo na ye pani wo anu wa wu num wa kire e ko wa mpa kula wo se obi be ka se ni bani mi si mi a ti wa pa e ti mi sa kula mu mo na Mati oba pa me da se akuya dienti na wusu. Asam no na amara. Edi asem no kan ya ma ra ho. Makuya. Dia no kan ya ma ra ho. Asam me ma me peme na na kule. 96.3. Wo ma me na nkasa wa kan si wani mu da. Atola me kwa ne chenya. Me tia na wonne so. Kase so me kwa ne chenya no ma mi ata me fa tani ani. Na kwa ma me. Akrewa na wawo no said the oti se ofa ne hye wo yam na wo je ne yi a obeye kama na ahokyere ene anante ni edie basa ena ma akreya yese nti oba atan mesra mo adumfo mo mfre na me hwe se ya mpasa ne maame no owo adum boss FM abrosan na se a antiti wa aba ene te ha ye kana se mi good morning Morning, na where be ma me ho den mpacho ma yentie o we dey wadaro ma abai we so map na ye dey pe why e mo nyi number my why be ma na aka se free he me ba to mu akuma dan flancho nti wo pen ne na deda na se wo pen na ma ne ba bi atena me pen ba bi ni na me pen me man aduma ye edi aduma aduma jo no ati so betima ye be boa ne bi edi skala film butom bia me pacho matinti ye wi a na wa free production line 0247 no why ai 0247 84 8052 ye wi afre na ye ni nkomo why me pacho yo senye na wo pen na de that rough dia ye wi a no afre why me pacho yo okay good morning. Me mama from papa biei. Ofa papa biei. Asugren kan wa beja fonu producer say bi brown. En council say bam, mete won kan che. Oh no, me from power me contact to na Afisem MFK. Na just say who furu play. Enka oh that be where here. Former Rupe Nibia, so first person. Oh, call my well. Oh, me mama, oh, Mato Power. We have original Nigerian the contractor one. Oh, boy, the one so. I will be on Facebook. My from Bama, hey, young can be in chairman, many papa. Said, we women don't quite ever to said, yeah, I will hope class Baba Wake say. Was it Bearman to me? Oh, as what in Kutokra Fahua, and I go to me. I can't grab them. And I do that man is we are questioning. Martin Poma, dear,
chiwa na se wa chu mu ni bia de ma ni chu mu ni bia me bo a ma fempa me original Nigeria awo me o bisa producer on se bu ha e chu suppose o ba every been after ko share ni question ti e se ba ma me no se bi wo ton asumade e bo se fa se ho it is say ba ko be ti ni ahana maka ma ho this is one ba se ma se bi akwa wanya bro tv se bi na nko kwa ka studio nko ma ho ni e black FM station ti se ni ma gba pa be ti na ma me ya ka ni play se bi mo on hwetra o me pa ma ben kan ba ho me da se pa original good morning wawo me ba me na mpacho ma yentie o me mame emanu abedwafo nyina amoni adwuma na me ntia me krum kofi ase na nyina ofa kwata me Nigeria mame ntia o ene dia no pedi en ka ya totobo aba park so pa me yesre ye ji obi ade ye ni nse no mi aba aka se de o Nigeria kan aka ye ni abai aka mo ba Lawson TV eni ese wakwa abrochiri wo hu ba bi odi ni japade ni kasi be tia aka wo me kamikane domo a ye ba ba wi ye ni abai ye kira fan enti yesre abusia maame ni papa okwanya ombe fa so ebe nya ba bia ma ye ni abai ya tena yesre wo mo bi na abesa wo bua na enye se wo bua no akwa wale na akire bi no aye ne basa enti se wo bi wo na betimi abua ni nya ba so bi nya na so ndua na wa ba me ma me tie dwom fe obeya ma bi dia so di me da so wo me papa bi ba ma me da se bebre ma me fa afrefo ni nsi mo san try na mo friend ma last time mo friend be de wo ho ne yenhwe so obe peke na ye ne na di nkoma minim de besie amu oba tan sebe ye wa ba tan dodo na ebi mu awo wo mo ma e wo down syndrome ebi makra sebe wo mu gu wheelchair mu mi mama me sa che ko ngulem ku ta playe ane playe ada parties ma be fie enumle so sis ma be pension mi gale wia ma trase ya sa to aso me hane ya asa na ada fo mi ameto mi amame na mi nya playe ena be ka se ko zupa na chinu na mi jaye me has ya to Lawson FM 96.3 ya na me ya na me ja transfer na me to biscuit ya na me to na me ma kura ana pa me ko trawa na pa be so la ma no e dan ka wo kotu ye sen e dan ne me bisa ya no mo se e bi ye 2 years ye 30 million 40 million enti se sika we maami wuntimi ntua emfa ma obey anasa one papa yi mun kam wo papa ehemfa na no se brabet na wo si wunya ba bi mfa ne ma nwu nti wo nko no se wano kra do se ka bi firi ho kra ma me fira ka tira ni se no se firi wo ko he no ni asam no bia na ono nso wo ba bi o pese o de ma wotena enti so si firi ho no ma no abisa ne se je wo me firi ho enko he enti ema me ka tira ni se ono aga samla ni nyina ye nko me ma me ho ni fa ne nko sami ma me nsa no asije we fere me fira na nko bi kobo o papa producer beje papa ne correct number bo papa number ne ma producer na on frɛ no na mimisa ne ba bia opese oyi u free edo ekokotena why ne yenhwe bia na o papa e won hyehye papa ayisi mesrɛ mo meje ne papa ne number na nkasa na mo mfrɛ agya no mo mfrɛ wrong number nkosi magazine biem ka me fira mo na me won frɛ na ka ye wono so ne mo nkasa onana eno ne onana ben ya me na pare na eye hwan papa hwan maame me papa maame nua dia na ne te no ata sani obetimi asa ajew ono ne aso wani mi binim adentia ono ne asi me ni ma do ko me ma me hwa abesa wo ho ye wo de enti woto mo nchen a wo pa pie wo pa me mada e pa so da mi e ma sam kura na mi nyimi me nya me ma sam kura da because obi a wa wonim so yare wo se me conference mi konya first one ese manyini chen no me say konya second one onum wi enom jot ade na wa wontena wo ho ase na wo mpa adwuma nye emfa nhwe wo nkakra me te wade de na me nya me masem me kwa me hu me ma kura na me dwan de enti na hu be ma na udwane asa mo ya mo se me wale me ya sa na me mpe me na me di ko me no me kwa wra de di na kwa wra de didi a wo nware
Kuya. Ma. Ukwa ready didi a wonware. Ukwa sorry ben. Me nam ko Roma na me jai nam ko se se yam ko Pentecost. Roma to Pentecost. Pentecost monche ya yen. Praising. Na waje so sen. Hallelujah. Nti praising. Hallelujah. Na tama ko Roma so na moche ya sen. Class as you nyenka. Na waje so sen. Enya. 96.3. Abiri kete nta e ba to ma tra pa me ba e to box biara ai ya tiane ka me ba no ya to me me ba no me ba pa me no na abaki ni ba cho me no no na me ya kula mo be me nyam no be ma de me nyam no be mo be 15 years e tena mi sha. Lawson FM 96.3. Mama no, mama ka fe. Obeja kura no na. Wa hwe no. E ku no to me fam chinim plan. Na me ni sin plan wo papa. Me ni bu shani dia wo kwa cha. Sam de da fa ni ki. Ko de da fa ni wo ma he sa. Onda da wana na de na nya mo na sa ko hu be ma wo fro. De du nya be 6 years. No na no. Ana me ni be ma no so ko tana. Ni no ko tana na wo ma. Ya wo 5. That's the one so training ko ye ko kan kwa nya da ni dai. Why no na pro wo ko ta la kan. Ma pro ko ma papa. Agba bi no mi ne bi da. Na just from teaching. Ana ne da so na no. Ana bra won na mo no. Ana na no se me ya de na fa fra. Ma ko ta mo na me da bon sana. Me da am fra ne ko. Mini ba bi am da kwa no ko na bra afari nyum ti nyum but no the back 3 years ana friend say o ka jam sana na mo so won na interest enti wonya dan wo ha dan ana ba azu da da ne to 6 million awo konko la santo ana remain ska to ngo sa da na ka bra so ko sa da na ka wa ko sa na ko baba ko sa be me o fin so yi wa mi ya be ma me ko ma radio station da dia no ba na ko para ma ko Oyerepa ma ko so so plan jai no ko cha ko ma ko ba bia no ko station ko ba na ko wa ina ba anya no ko anya no ko why ni ba no wa ko pa so to ti ni nta why ni nya ni be so so o ya ga so ni nta why ni ni nta why ba ni nya I mean share so na man so na o ti ni all right mate say o papa wa homa no so chia no Da good morning. Kasa kese wonte Da good morning. Kaka mi jo. Yeah. Mi adum na usu e. Yes. hello aja good morning. Good morning. Bome na mpacho efra me from Poma aha ye Lawson TV Kumase na obakuya e de abedan ye se onya baabi ntina enti ye ne papa ene ne maame nkasa no omo han dan e ma ne ntina ma enu ntini afre waja Kata mi dio. me ba che no na me de ato anim no makasa awie Yo mate. me ba che o te ne sen Na plan. Oba fra wan Ono. Dad what ya bedan ye say ye ne mo nkasa na ne maame mo mpe baabi ma ne ntena enti aja oba fra ye wo kwan ben so aja mpa cho so wa ye ready say be ma ni fie ho betu aja be ma me pa cho oba ne say di wa ye ready say obetu afri be ma ne nchen nti otu a baabi obekọ ena ze say wo dwen nti hifa na otu akọ eja Debi ya frɛ nti ma ye hu de wo frɛ ya wo bɛka kyerɛ ye ya se pregunam ya re ne show Pregunam ana on gona mami wo o mo kan jana mami
Eja won so ye ne papa wo na obu atopa ewo no nti won so ka ho bi ye ka kire we ye yie. Won so ye ja ye ka kire wa eye yie nti ne ya fra wo no. Ara me ba do I'm blow back why? Baby me bese ye kasa ne ye si ginaye. Ma ye si ginaye ne hu ba bia ye de akora na ekọ na atimi kasa ne maame wo ho onko ne maame nchen eja na opa kire sen. Na opa kire sen. Eya woni eja ubu atopa de ne ba wi ase enti se bibi wo ho na ne maame be ka bom na ma ye de ama akure ya eye kasada obeka ma na to asomu na won kasa ne maame wonti onko ne maame nche wo a wo ye eja no de na aye de aboa no bibi so wasem yima no eja de na wo ye e de aboa no eya ro semo chese mo sorry atopa rough eno na hia mo so obebu opa na wani ahane na wo feelings aba eno na hia mo but actually responsibility no ene de enka ho ye kan se ne maame wonko ne maame nchen minim se wo gina so wutie wo ye ja na waka kire ne se won so pa atopa tu free be ma nchen wo maame ama 700 se fa kokko ha dan wo se mi akoma be ma no o maame hwe tata no o maame ka pele de kwane nchen wo so we niska wa ma 7 million tata ne no na ne maame eye papa na ma na me ne tele first one no ena maame 6 million na me papa kuma na o wa aburetine no e pe 2 million so o maame 7 million na le kore papa me maame nye maame hwe na wo kasa wo so maame ma ye nsia wo na atoso nsia tata ye le kore ba wo maame so na ye first onda o te ha se wa ka chamcha ndane bana me ndane bana kura da binya ne bana wa di ntina aka so na tozo nsia so na ye ne first born because story na wo kasa wo papa se ne yere no maame wo maame se ni kunu no eye nkwala bere mu asem what ya say nti so na ye first born ni abakan ni kwa tu obi wa hene mie na wakasa asra wa hene ne se me maame se wo na atoso nsia na so hene ne cancer da bi wo maame se sie e wo kan ma yentie na sem ninsi eduru mfimfin na yenya wo papa mo nkoso wa mo mama me ne be 29 missed calls so the person I want to know that I don't know if you want to try. But for almost I say almost here, me no face yes. Me know you share things na muda. Many no want to say na me no ma be say. I do want to go fear. I don't go any fear. So moda. Ani mama woni bibi, wo de bedan ya ha na say ye pese ke no ye no uhia ni mu ni ani mo Lawson. Memma ka te che ha una memma me ka so me bani mi di to na achro. Memma Memma, me what about Quantina? Antina, what do you want to know? I took you to see what you're here. Antina, for Nancy, I don't know, but I will for them. No, I about me. And yeah, Mrantia in a time with the case with the call Fox at Japan because time I will free or call some pa. For fear Antoatan where Jolly Abam, ya would the free when Yanko Pon Fanny Crancy and no cross a check. And what didn't go? A check. And I signed the call Oyerepa. Oyerepa de no no ya friend wa. That's all the case of one as I call. On wa ma I asked me that to me na ma me ne koi. Then to Obi repu. Hey. And wa ma ya friend na wa ma. One repu. Asa de ko me na na mu na e wo ho. One repu. Makia. Ma. One repu. En papa nua. Wo papa nua. And no die. Your friend is saying. Oni mos. E ba ne saying. Tata no oni ka friend. Pediatrica saguadi. Oni ka friend me na ma ko. Ma ko ntimi amu ya to abawra be bia bedan. Ama mo amia da koto ne paris. No ka sem se ma min ka jine obi a. Won so de ye mo a wo betimi kura de ne nsa ba akokora mo an. E na papa nua, de na papa ye fa ho. Ma ka hwi. E no pesa o san betene ne fie. Enti ene na ma utu fie ho. Pata. Enu ntia. Pata. Oh. Me na na mun na ya ta sefo. Ta me ma me kasa, me ma me wotwa. Ti mama me na na me afradu fo na mun na ya sa adasefo. Awa afradu. Patu fo ni me ma me suban. Mate,
twen abonten o ye bebo modern na wo papa se ye wie ne nkasa ye be frɛ no agya wo ba den wo ye de aboa wo na ye to so afiri ho wo maame no ba peti wa den asɛm na abeka kyerɛ wo mo peja uti na kagu we ni mu nya beka kyerɛ wo mo ne sɛ wo ma hwa minya amenya me pesia minnimu wo mo minnimu maame minnim papa Nasa mi bitu mi maami a iya flam sami mlara me hana men tu mi nansi ho ene tina taas nam papa so sa mama me ra ho ma kuya maami kasa mi maami se wasi enda ne ba ne mi a lanka me po azemo ena oka den wa ka he ma kuya ma peja uti bibia be ya fine wate Nyankopon be hye ne ho animonyam why ti ewie no maame no papa nyina be kasa na ya hwa mo mape ba bia mo watena na wonko akotena e be boa wo ya na me kwa me tia ya na bisu adentia ya na enemi bia ya na etame kura de ma na me ya mwase ase ehu bi ewo mu dentia usuro se obi besa abeto mo na trauma no wo ho nti ese utiminya psychologist bi e ma ne psyche wadwen nti yewie no ma me beto aso so ama 7 million se kwa ha dan it is watimi ama 700 as they say dan kada ho 4000 on samra mechia ene no kule kikane ni ama me hwi me ka so ama me sami endo na ene no kule se o ye de adwuma etunto biskiti ewo mfensi ho a wo de so a me pato me de tefa ako wanya table bi a wabobogu so okay table ba mi na dum me no ne udwetire yesen but me ka me de chire ba ma first me na me ma mi nya ma miskano na me 6 million na ye adwuma okay asa me na me tika me na me ye me 2 million na ye adwuma ana papa to na prot na ma me mutini million ana me ka na ye 5 million ana me boa no na me nda fa so kakra na ye 6 million wow matintima yenhwe na maame no papa mpe baabi ma wontena se unya baabi tena wie a mema 1000 million na odi ahye udwane mu se de be ya obetimi enye bibie die enye bia kowa no wate tima yenhwe baabi a betena ni ye wie a afisem ye be ma 1000 cities na odi ahye udwane mu why jo da mpacho bra cases nemo mamfe poma me dase mera ho kakra mare ho pa ne akua druwa di no so kra mpani ndin pa wo akura druwa ma mera ho na maame na sem no eya akoyese akodai ni awonamu no maame no susu se wono so afam bi o set na samase aboya mane no ebra producer ne kasa ye wo se onyinsa akola no 15 years ema ye pamo no na oda abonten eno achi na oni baabi da okowo ye na akola no sai wo se papa nti ma na busuafo no papa no ne maame eba be fa akola no so ne kwa akotena amane a wo boye no no na wo hwe de maame no fa mu asase no a eno na ema ompa akoda ye ni mu ahwe efiri se osusu se akola yi de na fa atiti mu bra onyinsan no maame na dwene baako okura no no de ema na mpa akola no ni mu ahwe kura baako eno no meba so biewu ena eduru ba bia enipa a wo no se wanya odo ama wo a wonam wiase a ase wiase apo papa ya oka mitie papa ne kasa na wo hwe utie abaya no sane akua no osi kasa na one ne papa kasa nyina ayepe se bia me nko na mitie ni saa sade papa no kasa no ano saa na akua nso ekasa enti maame ne se ne bai se papa no no magie di se ose ne pa eno no ye ade a wo se papa no nso wo hye ne nso na manfrem pama enipa wurate bia bi mu a eduru ba bia wo hu ne a wonye ne ho se akoda ya sama arehu bebrebe nyina ne se wo se wote mema so wo kɔ mema so se wonni be obi obeboa abrabɔ ne asetena mu a emma wadwene ya wo se ne a wo yei ebetumi de wasi yei eno na ababa yi enamu maame mra maame no so hwɛ maame no so ban a oyi na die no menkai se ono
ote yaw asase no enka obɛkae saa yaw no ehunu e de ama ne bayi because ababa yi nante a wonam nam mfensi na mfensi kura ho na onim no ho onim obi a wo ho eni je se moto akola ye jeje mu oti ne suo nyina na me wura ho me ho se enye nipa e na wo no na yetumi pu nipa pa ye mpene ma hwe kura sa mami so abadaye pa no owo bi na papa yi nso a wɔkasa na bibia yɛ collect de ne kasa yi ne akoda yi kasa yi sei ɛhɔ na medwene ho sɛ papa no bibia de dana kwa mu de enti bibia de dana kwa mu enti wɔn hu sɛ akoda yi ne mogya asɛm na awerɛho enti nipa tumi pu nipa saa di man from poma de America de masɛm awie ma doctor abo awura mu no ɛne sɛ sie no wo hwɛ na watie nsɛm a ɛkɔ so ya maami ɛwɔ se yɛtumi kɔhwɛ maami baabi a wɔte a wɔyɛ adwuma na yɛhwɛ ne mma na seesei wawo wɔn a wɔn ka akɔda ho nso hwɛ wɔn tebea no sɛ so anyambia ɛno nti ne wɔn pa akɔda yɛ nim ahwɛ ana ɔnsɛ duro baabi a akɔda yi tebea na ma dabre wɔka ne ho aba ne ho a sɛ yɛ so wɔtontɔn nneɛma wɔ adum oye premani ba na wo gina bread sei to ofere se be kasa ne bani na se nka wa fa akra na siesie na ye ne yi a oye nipa o ko be kama oye nipa ofere se be kasa obani ne nipa ye po no unso na wo no de ye ma wra wo ne se o sha ase aka so se me ana me wo no me a me mu na ofiri baaye na obi a wo no wutumi akiri no ma na be ye wotamfo sei ye wia maame no baabi owo bia wo se ahwe no na papa no nso megiri se nneema nyina nkoyi ba ye wia papa no nso ebehia no tie papa ne kasa timi hu se sa kasa no asa de abobɔ tratra no Abusua ye maame asɛm media ya we hosem kɛseɛ pa na elder ka bebre na asɛm a elder ka ye mede ɛne sɛ maame no onyinsɛn ye maame no ɔhaw ne atete abusuafoɔ ɛde ne fam nti ɛna asɛ wonya ɔtan bi ɛde ama no nanso bibia nkaakyi ye bɛboa ye maame no na baabi a ɔde ne ti bɛto deɛ obenya na sɛ nyama kakaka a yɛbɛtimi ayɛ ama no ne yɛtimi ayɛ ama because ne maame deɛ ɛnya ade a obeyi sika sɛ ɔde hwɛ ne ba no anaasɛ ɔma ne baabi ɛde ne ti ato saa nso na papa no hwɛ de wi a yɛfɛ papa no kwa hwɛ de wi ɔne MFK kwa akasa ɛkyerɛ sɛ ɔnyɛ ready ade nti na mudi nkola ba asase we so ɛma ɔmo nu ɔmo ho saa akwa ne te ne baabi o ye maame te ne baabi o ɔdwen ne ho na wawo na ba asase we so hwɛ no nso a na akoya asɛm na akoya asɛm enye ɔnoa enye ne pɛsɛ obɛkɔ akɔtena bɛma so ɛnam ɔhaw ne atete ebusuafoɔ ɛde ne fam nti ɛna no so ɛkɔba ne sa nanso bibia nkaakyi yɛbɔ de aka no ɛna yɛbɔ ho ban nti sisi a na wabepie mu wɔ ase ne deɛ ade ɔpɛ no yɛbɛbɔ ho ban ne yɛtimi ayɛ de aboa no ama baabi ɔde ne ti bɛto deɛ yɛbenya ɛde ama ne busua yɛmmoa yɛpamocho yɛmmoa yɛ maami yɛ sister yɛ nyabe yɛmmoa no esan sɛ ɔbrɛ wawo sɛ ɔbrɛ ankasa oni ni da so bia ɔbaabia ne ni da so ene yen nti busua yɛmmoa na meka sa ha egusa yɛ emergency Ghana TV so channel so be subscribe na wa like na do comment so aba comment section as catch maami esi anesen eni mi din ebusia be sanso edi nhyiemu e wa ha bio makam